me. From the hills to the city square. A jacuzzi. Yo, Ghana mai adeshimai. Midin di Kofi Edu from a Jacko Abrantie, aka Bidam, Adi Mudro. Meaning seven hoye, na menso so me hoye. O maimu edaboko, Sani Yeshe no Abrantie Ababawa, Mammy Papa, Minia Babrantie, na say, Yina ye call ni dinsa was so near Junjuno my home, na Obadi Yankopon so, Saya ya na say, ye dia coniaba. Na ye sum ya me so ne ye sum no kwan papa so ne ye ja bone bibiribi no eye na obomu ba ya anye yiraba ofra meje ko wie sa na tete mofra tv na ade behumi ana se tete mofra band ana se tete mofra movies udi behumi industry no de me kan se me yakokra wum enti eno so ba bi ya we den ubehumi eni tv so adwuma nkwa na ye boban ye tojum se de me kan uwodi ada mansakum etoda ayi bebefi upe obi ana band bi abeto dwuma chichire busuan ra eno ane tete mofra banda ejako mi nso so meka ho bi ye dwumadi a ye die metenase enam bienu meka ne se brada ene ya wada eye 130 de na chese matenase ye nchakura do hwere ba kope ne ye de aba ewieye ma me papa me nua ba ha na suan hunu wo aha ana ubetimi di akire wo ba say station radio wo hwe a menyini say o say ye bia eda wanim anase ebeba wakwem na station say ye niema ye na ha ye beto akoso aya eto da ba akofo nsa enso nyame ani kata ji say edwumakuo bi bam nti wo ton tade wo ton nsuo ano de drinks ibi ade biala Ghana mra ama otumi se wedie yetimi eton anase ni abrabo eye pepepe ne de wo de batiti mofra eye won TV so a ye bobo ho dawru e de ama wudwa na wudie no so etimi atere akọ baby bibiri onim se Jacko de ade ne nya de amerso so enya kura wa nkasa atimidi na ho fama ne mum de beboa na boa oman no eni mu nipa de meye hu dida ama ade no apeja fefefefe sa ene ye no ne senti no tete mofra se o hwehwe ye anase o pese ye bedi agro bi ma o party bi na o ye sabi obade ato no yire nsem na mo pese mo gimani ne mebo nwom ye meye bibia sa amamu a number ade benya ye egu screen so dada na so ba me sanfa ma ho fi se nam dodo hoi ensen kwan 0257 33 5097 0257 33 50 97 ana 020 311 8711 020 311 8711 ofreya ye beje uso na medical ka say ye ho be ye din ni yetimi anya bi atonkane a ato data dia ya adwuma ma oso anya bi ahwa e ya adwumakuo bi na ebo ye ho ban anase wo maso yasene adwuma ne hwan BK chire agrochemicals na me chire ni se BK chire agrochemicals otomfu ni enduro nkwa de edigu kokoso de edigu atoso de so se wudua bro pa abro na emwa de bakru abro mu a oda ho yiri to foma na obu nipa sa kokono se de mi hu se de yemfre wo no na wase no okoshe bro no mfimfin pe ba bia pese amasabe akra watimi atoka na brante watimi atoka na onye bia bu afie no na abu idi atopa sa na akoshe ho na wo obu nipa wo ho sa na wase bu bi ka kire no no bi etimi kunsa amwa we nyina ma wo bro do pese kama atoso de eye hu adwuma koko pa eye hu adwuma ami kofa bi nkira wo ansala wo bedua sebe watoso de ana bai wofu no kan de na sekana na ikura ya basa ni ye tokoba obeda na jo aba ma obe prince afi se won sei na ye oya ene onyakopa adawroma adwuma master ye friend adwuma master ni dwuma wodie ni sei ansana odi watoso de besi fom no ana obedua no baye no ewura ne se na ni ye den se de yankura na fa adwuma master yi fagu asase ni nyina so ma me papa ma ho nansa pe obekoro na ahia motokura
ansa na watimi de wontosi ana ojeni no na de apoma fom eba sa ewura ne ntimi mechechere eye endobaye na wudua no e ma no nkonkofa wo hawo mrew adwuma master yedi kan de bo ewura no ho ban ansa na yakoso ye wie ne sa ye hwe bibi ti se ye be kan se we ye strike no so a footballer sa strike we no na che se o giran finfin ohunya dia ntimi nyine en strike is o ho de se ko na giran finfin na do abati pempem a na watimi amaso na koto atenanim ye go ba world cup ye here strikers pa we a strike ni duma edie ni se eno so ye de gu atosode so sentosi ni wadua cabbage ni wadua carrot ni wadua nkuruma ayoyo bibi biela wadua de ma won sanka strike abo bi antimi fana no nka ne be sodo so ama wanya utire didi ye hwe eduro ni de doso ye friend savior ne de mekan say eye bible mu a eno a ne yawe yashua ya jenkwa yesu kristo odi ni ye savior ni ye ba no ba yesu so a ye wasase so dia savior no ani ubedua ade no a u savior ni udi gusu a de o se na ni ye den o mese eye cabbage ma mehwe anase o mese ayoyo ana nkurumani ma mehwe kotobi fagu eye ondoba ye na wadua no so na ebegina banane dia di gusu ne dia ye woni chichemu we ye friend no imbak mi mato ne din say slim mechu eno so ye ade edigu aye atosode so menuanom a mo nsuo anchenche amudua cabbage ne carrot ne sa kakumba ne ne ade no se won ka eye imbaka ene na chese utimu se emua be dori eye onoba ye ne de nyame nenim ma nsan ka imbak na abo bi atimi fana no nka eno so be so do so afeni aka strike super eno so ye dura ye digu flute ni nyina so chesa to so dia no bitimi digu so wadua nka wadua mango wadua bibi biela wadua fa mekan say atosodie anase flute ni sa na ma ne de ono so obekum emu a wosu nyina na asodo so na adwuma odia no wei me ba me ma me ne papa makuafo so we ye frɛ ne shiakate koko wadua efifi afefefe ebe fama na so ama wanya osika na emua bi a ye frɛ mo akate wo mani eden na wo mabete esi koko no so tu bawuro obi koko fum na aye tuntum emua na seni nyina enye bi ka tire ni so akwa kofa adura ba ye frɛ no shiakate adura wo nsaka bi na udigu tanki mu bowachi na de gu koko yusufri sorobe pem fomwa akati o se ne ne yeden se eye boresi aboba no ta anase papa bi apie kroyim anase abrantie bi apie gan ha ma wochi na be na wotu miensani osi ne ma no osi ne soro oye afu a ne kropot wo soro na o no na duane ebo nachi abeso nesi no wo ye na duane wo ka banku a enua so no wo twi banku na ono no de no wan kakra ye kodi ho nkomo me ne mabadwafo na kakra be yini videos ni bi a kyerɛw na wahu nie me pa kan se akyɛde na do so ana se wo ba wiase ne se ne makora nya ye se creativity utimi creative bibi ma onsoso enipa hu na etime bo bigidi ye se nkrofo bebre ebe ye onwa a wo mo hwe ebi bebo na baso yo ansa ne ye beko no we de me mfa ntwam ansa ka me ko nkomo no so me pa kodi nkomo dodo na so ye nyi aboafo nkrato no mra ye ba ya to aso. From the hills to the city square, Ajaku TV is everywhere, telling tales, keeping old songs.
de na de ani je be ye kuade a eye duro ba ko pe na me kan fo ma ho eno ane warrior super anase strike super ni nyina ye adura ekum wawa efri aburo nu emu bia no ubie su a ni wabuniti no eye 30 mils no na wo de agu nsuo no wahwie agu tank no no uwia kata so na wo so no wo so no wia wafa oniemen na de ahye oti afi pagya tank no na de abo wochi se de okoyi polish no na aka crutch na wom na wahye ase na de gu so na mum enkoto no mu basabasa de obeye ne se aburo no mfinfin pe no a ebe pese no ho na mo ane hyehye na de aduro no agum kafo mienu pe wo se wo de sa yon roso kra no a obe nane aye se nkutu mo hwe se de mani asi agi ya na nya bibia se aduro ba ko pe ana ama me no ba yi aso sa no ahyase no me di gu so na me yere kra no ni tiri mu ntene no ele mo hwe se aburo na fama bebri aso doso enti ba bia ope bia to bia no wonsa beka bi na me di kan ka se ni do so po de fu ani kire kumase emrom bi ka kire agrochemicals akosomo won se afu na ye fefa warrior super strike super amakuaye aye de mina minio eno efu na nkwa ni mu no enkwa bem osise wugidi a nnumpe ho akokwa obetimi ama nam aba ho media na mani da so se kokoi die minsi mi biem mi be twitwa yeja na me ba yo ya Johnson ana oka chem se papa betene kumase nam se me tene kumase agede mi ja kokoi ho ana o se ene wate aduro bi nka na okwa kope bi ato abrem o de ba ya shia kate o shia kate na nya shia kate no nko a dependable eye shia kate ana dependable yi ni nyina ye adwuma baako yenfa mom na aduro yi ana atimi a shia kate a tese akum mu a ewo kokoi nyina so kokoi modaduru eno ane wuza na se no na mo na so ntem sa no afi na eno so ubebubu yagu o tank yi mu na wodi nsu yagu hu na wahyehyɛ wo che new gloves yi wahye wo nsa eno nose mask wahyehyɛ wo space yi uwi a wawo so no na afi watamabo wachi timi nua kokoi akuafo mesere mo se munni mo ho abro maka na maka ukọ na akwa duro edi akwa kukum wakate dia eno ane hye akate koko board aya aban adwumaefo ama approve say hye akate no ubetimi ato de egu ukoko so anase dependable no anase wuza no ubetimi ato edi egu ukoko so open do sopo etususu a fu ani kire kumase emrom bi ka kire agrochemicals on na toto ndura hodo nyina na umpe we opede yin yi Paul amantem wasene dikafo ubantem anka ka kire jutu to the city square. Ajaku TV is everywhere, telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along, feel the drum beat. Yo ye koya yaba me say na ye nkomodie ni de nhye danwa na mum ye ba badwindwini enyema bi won say akyede no ebi ni ana se we ni de bi a ni tirimu na ye ni da na se wo creativity bi na oye me de me hunu se de oye ni de enwa mamum me de ye me nwanwa se enye nipa nyina we ni first person a me hunu se Ghana ha wo ye bibi sei na mame ni mabadwafo enko bobo ho ni hwese o mosusu ahu bi sa da eno ete sei bibi aboko yeso aboko yo ohene papa answer wa onim o mu enti awrade ne de o mu fie no bia bekan ye de ho o mo se ya akọ anope mi hia akọ bi na ni so tentan watima froka akọ nom wo mu ayi bi me kra na kafa service number be mi anka me friends obi hwene mo hye ya akọ yi se hukumo no si kuma se boshin na me hwe netiko no okọ be bia ne trada eni be bia na husuo ne se de na ta de fa ne na se se yetimi froka eko pengusi akira kwan esa be yachi ba be siko ti we mfie yi eno ye kan se takiache no ti be wu bia sa bo apesese di bia kwan wa tu me kati me ko hanu wagadu akodi kakrem no wo bedu ana sa atwe yo bia tie ne se den na otumi nsani ana masha na mahu se abranti bi minim
se oba bi na show no ana se nipa no mpese won ne be kama na ne niema wo ye nyina no kire se nwa kakra obobo pisia na aimo na chi se parachute a na wo bono soro osi niema wo soro na wo ka banku wo soro na kire niema o ye ne de meka ne se nwa na minim se bibi ne ha na se akyade no ye wono chiche mu ana ansa na ye bekọ no yakọ hwe no o de mami musam se akyade anyame de ma no ewo ho ana o de wa create so ewo ho ana mami yenkwe ejam dase no kwasam akyade wo ho nyankopon adom akyade wo na creativity so creativity de ewo ho pa na de se kra ne se obu on mo pese odi ogidin a ekwan bi obefa so bi obegidin bia ofa so nanzo so ya ese yadwene hu se ekwan na ye fa so ne agi edin no ense obi abrabo ekwan na ye fa so agi edin de no daache haye de ense se wagi udin de na daache eye nunguase ma wana fa so be ne wo so wa anye kura na nke ena de na wo ye no hwe se nkwala so so usua wo nyankopon che adoma che de a ebe ha obi enti sa media mi hu se nyankopon adoma che de wo nanzo so yeso so nyankopon ama enyansa ni adwene ani adwene ya de dwene ekọ ekire tumi di ya ade papa creativity ya yake me say that you call Booking Hotel na ye wonsa no dwuma ani ehia ye na obi ye ne nsa no dwuma papa me jam ye say Hey! Ghana! Amanfo obi. Hey! Eja, wonwene ho da, I just ade obi be ye no. Obi ana afre na akwa bi. Wonwene ho da. Enkwala enipa adwene. Eja, nyankopon me nyansa pa. Ebi me de me se Ghana ha. Na sa adwuma den ya ye de beba. Bra ne ba kire duo ma batumi aye. Ewa ha. Ye de beba fia ha. De onimi ye bia be menhwe eja ho na be hu nuoma nyankopon de akyeye na enso so ye mfa nyansa nto ho eno nta nyame ma ye nyansa sa de bia ye nwene ho ansan yaye se wa nwene ho na wo ye nimpan se wo dwene ho ye se nimpa wo ho na nimpan so nti de wo ye no wo dwene ho na wo ya na nyansa no be ka ho a ene ma ye nimpa obetumi ye bibi uje aso we de muasem na wo ye yu onya aboa o but wa fa nyansa na nto ho ni nti na to aboa de wo ye ade a onwene ho na de ma sunsun ye da nimpa ne aboa mu ne ye nyansa nyankopon de ama ye ya ye tumi dwene ho ka se we de ni kwan se ye we de se ye senka aponchin o wi ebro de ade boni pau obesaba azanka na so ye ya nimpa o swakra na ode bo na kwa o madu eno chese nyame ama nyansa enti nyansa no wo ho ana nimdie wo ho enti kanemi no nyina abom na fatu wankasa ade na wo ye no hu se ade na wo ye no papa mehwe kakra dwumadie na wo ken mahwe bi na nyame ni media mi hu se eye ono ana create na wo create yes nyankopon ma wo sa ade na e bi se wo ye na akola behwe aye bio e kina na me na ya kwakofaja esna pempem se wo no aduane bo wan se nkwan na hwie bu na okofa say obi create na dia chenchina aso me kofa de be jam pacho mesraw wono so omba pesi ofo oboba pesi oso bi kura odi si wono odo a na nkrofo abi se bi babo mechi me ko nyina metotum aburo wo apa na me de me safa se wo yo ba tan na wo fia enya asama wo ka kira kula ne se ma ne nye onye na nye no nko ana wo yo de wo ye ne mo hwia no esin de wo do wano ka kira ne se jai meti wei me ne akwala neti abaya neti me se dwaman bonye wi nye jot nye akwala pia bonte oba ye bomano de ne na mihu me so me ka kira ne se nye e kina oba odi bi bobo na ka se nya nka wo no oba so ahwe de bi oba na mema gumi so me so me ka kira ne se dwaman bonye Echa baba no so be mada no so. Enya de wo kana na akola ne yo. De odi de ni hwe no. Osua no sen de wo ye. De ma ne nkola se pa ye sa ne ma no mo hwe no phone so. Phone no se TikTok no de. Anyame am fafia. Ho no mimi se to da me hwe ho pa me hwe. Na meme hwe a me hwe ne ye.
enema ni bi wo ho a me sere saa me dawo me mankrofo sere na ho na ma me sere wo mo nema eto da bi wa chese sere keke kanu no saa anase odi besua de na odi be business na so ne ya se bi no ya busy no enema o mo de ebeye no odi ahwe ni kura ahwe a aban bi beba na ya wi a obetwam say wo boba eno kra de wo boba say wo boba o mo be condemn na so wo boba na so ko say wo bi business eja ade no ade bi eye bia de bone so wo enti me de o say wo ba Cape Coast ye di afasha wo mo de kampuro tintin no mo gina so kura na sha obetumi buy ni name ma bus F Ewrem wosua ena woye but se wo no ankwan wo so na de wo fufuo de wo ma na ekosoro ba famo wo susu asia eja wo susu ntira ga say adia abrante ne ye ni de na ni first person pempro de alkin o mo na ntiso e to da kure timi yi obi na ha ene e do kure eja hye ro susu ye ro susu ye ka say ro susu ahwe obi pra na ye ne e faaye enti e dia me ka say wo pra ba de o hwe Yesu Kristo ya je nko Nyankopon wu ye me so nipa bi ya ntimi mfa na nika nkonko wu bi da no kure o ba na nkofo bi say Yesu ayi no nti ye na senuam na o mo de akwa bi boss se o ma ye ne se dadwa nyanganisha a share nsentem ha ana wa share nsentem ha ana wa yirim ana ogina ayi ni so ha no mu peja kono ana etrai se peja si osi ana ga ogina ade ne so sa na nsa ana ade ni yes na America bia e bia ko ni free na akwa oto ho no no mu yi kamera me nyini se obenya sen de edidi bi na no nyina buabu o ka tu wuwe ye didi agro ajade nko wuwe ye didi agro David yon fenya na wa wuti eja so na show kra koko mpese na obo se janye de o eso na edition adi o nsala de ewuro nu eja na edition adi o sa ta frawe no se wuro nu enti eye se ubetumi e create bibi creativity eye pa nimpa wote wona se wa ma wadwe na anya adwuma kra na enye o potatronica o se ejini die betumi aye nneoma akase kra sen no Yesu Kristo bai no kan se ejini di na se ye sum ni yi a e betumi aye bi kra ma na brode o ye no so enti nimpa de wote asase so se wotumi create bibi won tumi create bibi kra woni ho na mom ne papam okay nye de be nwura nkwala mate ayene eja na won creative anani produce pi eja me da se ye nchi atete mofra TV na ye na wo mo ase o mo mkoso ahwe ye fra chichiri ne benche nyame nhira wo mo ye de ya ba no ye se ye besom som no bi so eye nimdie ye se nyansa ye fa no bi nchen efutu so ye fa no bi nchen na fa nimdie so ye fa no bi ho nti no ya ba no ne ye besom na de ja wo kan eto na ya na ebinom onse ma no titiru ne kwasiada wone wo yete no penimtwie ne anoka ne ani achitete ne saa ne ma na unse to da bitimi siesie omo ho a ubenya kranka one ne nam anka monte se minima baba esansa akoda bi hia obi dwane anadwo bi ewo de nyame ma mi bi hwe oyesi ni hwe ne ba ne se adamu wo ye ne so na ekon wa twimi ka ba ma mi esa ono se nyono woni enti ono a ai o ba no na ekon enti so mo so ono onko huru na ni wa ko se shefu oh eja etoda ya na ye ohu ya na abroso dodo se huibaro eson wapampam ijagum na aduane o se dasensi so obi ni mo chenasem se jane bia nyi amfiri ade enu ma mehye se wo afuom se wo fie amehye wata ade mu anhyewo a enkwan ye wo mana pampam wo ne soro ene fomo nso a wata ya wodi si aduane so aye bode ne banche so wo fomo no enhura ntu amebia mehye wampampamu ama wanane apampampa atwansa
minim de wani mu fa beye enunti na experience na wo no enti na hu no aha enti agye ne hu betimi aye hu waya de oni o ma ne hu nye hu na ye pese na nim beye hu ne hu a ebe ya manfo hu ibitugu na program da bia obekri balo ni me na gba ne anyame nya sam ketwa sa enti agya ni patimi e de na adwene yade e ma no ye fe ena no abrantie bi ono ankasa ye ewiemuhyen Ghana ha wa ye ewiemuhyen kama pa ti na me kra me ka se Elon Musk wo company bi me wo mo contact me enam se akoyi amanfo nhyase en lenke no na o se onibuafo eja enade a yade aye adwuma ma na kaase ya bi nade ya yi condemn for yi asese ya bi o no so far no de akọ omo enane ho no manane aye no te se tra te se de container no na echese enu ano de ye nti ose obi na ebo nipa ni sika asa me no ka se wa ye aeroplane si ho no mu a nipa timi furu kotena mane ye kama ye ti hai afia kubi aha no obi akra mbeso de ne babako mo sene school ni ni o mo ye sa e ma yo bensia asenu hwene ma o ma ye le ya wo kan o ma ye bi mo o ma ye ade a machine ye di sirisuo so a eyi nsuo bibi wo nsuo ade boni o se bibi pa bi na no ne tra o mo de ni bi wo no kre e ma school no kre no kwasem enti agya we no ne boni ene ne papa mu ne ye de ye tufo wo nimdie no e wo ho no kre utimi de eja esi wa pampam na wo sa de afidie kafo eno so sa ato aso ansa no wabọ aduro aye emfudie so wabra aburo so etoto wa pampam eye ni ebusa ehun se okay yemfa ne se ni nimdie no si esesa no ama na ye mre e wo nipa setena mu nso esan se we ye betima fa nimdie ni nyansa bi afrim we no this way na fu ejei o kasi o de be kuroma be Jesus ka nkwan kuhwie go bi so no se eje we yemfa nko yemfa mafie on sanye ma se ya na o kai ebe cransel o se kwasi bro ni nyanyan ya nyan papa o de adani arupre on aha nti we edi enimdie ni betima fa afrim bro ni timi ya fidie baako enu etwa bro etutu esanso ehwie kogu baabi e wo se ekọ afidie baako enti se sa nimdie we na we nso pese ofa no se ono an kasa atrase aye a yo ye de ye mu na bam ono na nimdie nti a wo se eniema miensa enya adwuma preko no no matena sekeka aha za abrofo no omutimi ekoye edansi duaso sa onse duaso Asia fo no na eni ketekete fo na se Europe fo nyina ye aha na ono no ne de no nim senka ya de obi ba bua machines a se do ma machine aha machine ne de twa ne a ye sure senka akwa we anko be ko na nim nyina esisi a akakaka me se de wo ye enye me nwanwa se baabi a oha etu fa kodidie no we nya me nwanwa so betima kọ ho a kire se wote soro saa wo hanhu no obeba no de ka fotwon na esa nipa ba akofo a wada ne 1000 eja dwene ne ho aye primary ebia na obi gusoro ho eja obi eja so no odabi ene dan de ye kan mi nua ba e kan ya ebebo asem ne kan se ne papam ye kan se bidie ne ye bidie a etutu ja onye krado o be fa bi pa enti wunye na eburo no ntoto se nkwan ne mene wo soro ho no na che se wa hunu wate bi ehu a se wo na wade tam to ho ana fi se bi na untimi nsu ye nkohwese aben e bi o hwetam se yedu na aben aha isen o soja no na pempem osoni nyina ofomu eni osoni bibia ofom na wapeja eno kro bi timi boa no ma ne ziswa eni de omo boa no o de ko nefu se ya ne gas no on se abefo kwan gas ebi wa ne na anan still si ha nkwa wa ha fufuo si ha apesie si we so preko pre na
aha nti ono nso de ne say yo wasio media me wafuom te media no me nkotwen mankwa mene ansana mabenu abode ne banche bode ne banche no abena wie no amiguso amewo no me ma wo mana pampam ho nwono nti me chichire da asen e de abona pampam asoso aseja nti no bere na we bene e ho no na eniema bi wo ho eja wo se ye hwe ni ye wo betimi aye creative na creative bi wo eja wo creative e na make ye ken ono de ama asem no mesa adwene ho se wo wafu ohun se dakukura wanye saade no ontimi no ode ye adwuma so nche obaduro so na eja mentwawa no etoda eja ewom ode ye adwuma ye tu ye hofo ye sua bibi wo de wo ye no de ye ne de enye ehun komo ne ye de enye no ye se kiraka wo ya de obenya amanfo am yahwe yo na momonwene nso nkwa akiri se o how be ne betimi dia ba wo niema na wo ye nachi oba na ne ba dia afro gina nkreso ai pa na se premre bi na echesi akwada yi a enkwan ne si wo ma pampami ena ano no nso si fufuo so uje mu a enya ba bi nyina ene de on try no ho be woro yo se o kutusi am enti eja we ye tufo eja me se musi ni amotwe ye won kwada ni bi wo ho no mu a wo mu etwa saa bia ye ho a na ehu nyina nkwada bi wo ho o mu hu o mu mpa o mu ahwe o mu ni no musu hu ni pakro ye no anu okosho mame achi ubu sabe no mo mbeka wo hu no anu okosho mame achi dada won na eba no sama ni yini ni aha chiwa brebe so agent we di alabraka who create afapin baby yo yeguso madi kan ka se ene nyade e beche bibiri na ye kwaji aboafo nkrato aba ye ba saa sini a ye ka ho asem a ye ka saa ye tintin ye bobo ni nyina wi a ye be kwa akudi hu nkomo kakra ne ye de dwumade na aba wi ye kwaji aboafo nkrato aba. From the hills to the city square, Ajaku TV is everywhere. Telling tales. Mina minio. Eno. Efu na nkwa ni mu no. Enkwa bem. Osise wugidi a nnumpe hu akokwa obetimi ama nam aba ho media na mani da so se kokoi die minsi mi biem mi be twitwa yeja na me ba yo ya Johnson ana oka chem se papa betene kumase nam se me tene kumase agede mi ja kokoi ho ana o se ene wate aduro bi nka na okwa kope bi ato abrem ode ba ya shia kate o shia kate na nya shia kate no nko a dependable eye shia kate ana dependable yi ni nyina ye adwuma baako yenfa mom na aduro yi ana atimi a shia kate tese akummu a ewo koko yi nyina so koko majaduru eno ane wuza na se no na ma na so ntem sa no afi na eno so ubebubu yagu o tank yi mu na wodi nsu yagu hu na wahihye wo che new globes yi wahye wo nsa eno nose mask wahihye wo space yi uri a wawo so no na afi watamabo wachi timi nua koko akuafo mesere mo se munni mo ho abro maka na maka ukọ na akwa duro edi akwa kukum wakate dia eno ane hye akate koko board aya aban adwumaefo ama approve ase hye akate no ubetimi ato de egu ukoko so anase dependable no anase wuza no ubetimi ato edi egu ukoko so open dosopo etususu a fuani kire kumase emrom bika kire agrochemicals onna toto ndura hodo nyina na umpe we opede yin yi Paul amantem wasene dikafo ubantem anka ka kire jutu medical catch say so ye ani na onobaye ebeso na ye fefefe a eye nuro bi ene betimi ama na yiyi we ye friend say savior eye duru a ye dugu enobaye so enye savior nko uhwe we ya to ne din say strike ye duru a eno so ye dugu meka say atosode ema aboa bie ntimi mfa na no enye den enka enye no nko we me de ma to ne din say slim macho ni din ankasa eye imbak so ye duru a nani adin pa enu so di gu no bae so a na che se aboa bi o so bia no
obeko hwe uhwe meti ha nye wura ne gu ha we ya yoyo die hu ni sitiro ogoso a wo sa mezop no wo fa we anka ho a enye die hu wuza so na be ma enobaye no anyini prom so wo yekuani na ba beto se wontosi wato so de anyini kama na wakoma ye den atho yem enti upe bi ato a fu ani kire kumase emrom ko bi ka kire agrochemical shop ono oton enobaye hundo nyina makasa afi memakuaye aye de ade ajala jutu. From the hills to the city square, Ajaku TV is everywhere. Telling tales, keeping old songs strong. Join the rhythm, sing along. Yo, yako ya yaba. Yabako. Ni yakwa ko videos ya ka ho asemi. Mi didi ye say o Facebook wo ada ayini nyina. Na me pesi edi hu nkomo ne yehwe ne hu se we eya achede ana creativity ni bi ana sanity ne yenyina edi hu nkomo ne se mwa bi ho ne yebeboa no a me de enka ne papa mu a kunya mfidi a no de aka ho se ne abrofi omo ye dan hye unyina nkom ni sa ne ma no wa ye bi na nka no kra ye tourist attraction bi e de ayede ama no nti yenko ne yenko hwe. Timbetimi adobi mumponi efise sa nipa na medi mani to ne so a o ma me gi wodo di kese no sa nipa na mmasa hu odo se odo e ya kantan de sa nipa na ma odo afono me timbetimi adobi mumponi we de me nyinni se metimi adobi mu
Bemu an watu nasen we did. Yo we dey move fan chese sound kakra bi ba chire dey making utifi yenso ye wa ha koi minyini se ana ban mrem no ma na kade am se obetimi dia ayeye edan nkura ahyehyehye ndua so bebre ne ye de ho aye tourist attraction na si etimi nu aduane ewo wo maso na o ye duo bonafum akoy achede de ana se ni creativity de ano tin why ade mo nemum de me ka kire wa ne se wo frusro ne ade ayama niema ade bubum no ana we yi ne mamunya din fi se mi didi se wonko ana woko yempese e beti tum na se akubebi na ate e ba sa ade a e be hadi nyame nhira so na minim se nipa bebri be kanfo e be yebinim so me de me bompa ye se ye na ye ni na bi kura no obi abefa wona wani tu ya so ate ase koko ye bi wo Italy abotin ompe so open sa ohene Papa dia ne kan twato the twato the say bubruja esan se yabono baso ena ye hwe kwampa ode ne ono an kasa ne nimdie ene se wotena se da ye so adwumu eda kira me de matie se sabie mu se nye ohaw bi nko ade a na emu da ho bibia ye clear na namo a wotu ne niema a wo ye ne mu da ho nko ade a ontenetene niema bi kakra ewo niema a o ye se be ya ekire bi no se de ye ka no enkwan bi nkohwie mu na pampa mu ne na sofa onsuro de kodo no abebo afa bia wo nti onsuro de enkwan be hwie afa eja aso mienu ye tutu ho ye do wo enwi wo kotra baba ne ye yiwa wa hunu se de tie se de bibi shishi bia meto ata adiem wo huri ko gina enua bi so na ne nkomu achiachia ena wo si niema wo so se de na eje ka no me de me ne eja ya adwen wo betimi nso adi ho nkomo ama wo nimde ne unyansen so far ye ka se oman mu ha ene ga na mi hu obi a wo tu sa na mo bi da ene minimum a omode abonframa standing fan omode ade sen so na bi anuane bi go so ene etwa no koba no ayi bi adi eno de e wo ho ene de efo na sa abemu a ya to so kwabrane na sebi yapo na se ayi minim se gallon de siasio se die ne siasio enti wo free train ko kate na wanya nsanfo akoto enti we kra de nka we he we de woni problem
bebia wetima ton akọ we obetima ton amakromu esan so okọ nyina na ehun okọ nyina na eje tuato why ade na emom tretre se de eje ka no we abrofo wan kasa betimi aba saa de we wu hunu bebia bio am papa nti ko wanim ye hye unkran mami eja no kwasem ni se abrante no why ade ne mo mihu yanka eni aduru ne ho nti mesre no ade a waye no mepenase se wotumi de na adwea ya ade e kura no eno kura no waye ade na emum so go school na kogina class 1 opress obekọ class 2 nti mesre no ontena sidin na onwunu ho ye na de obetumi aye ama de oye na konanimu no onye nimdie bi wo ekire mu se owo nimdie bi pa obetumi de aye bibi nti ma na mpre ne ho onye ontena se na won sere nyankopon obo ne baaye no se de menu abe maka ye sadwe ne mu da ho yie na enye bibi na akoka bibi dia ende so sere de nyankopon de ama no ombie ni nyina so na wonye ma na mro so e se wo ye na oye ni ya menu ya Ghana ni na aye ente ni monyam bi coming na mom so wanye ni yesu no so pra enim go ase bi coming nti mesre no ye beka se Ghana fo ni hwe ni mu me so metumi create bisa nti so no create na so create ni ye beka se wo mo ye no wo mo ye ade nti na sa me ye bia obi fa adwenbɔ ne nto ho na mo mo bɛbɔ mpa ya ka mechi se beye nti me mpa ebo nyina ne se onye ne yie obetumi ayi ama na bro de wo ye no so nti onye ne yie na mo nhwɛ ana we mpra bia mo yeda mo ase Ghana fo ye nyina ne yɛkɔhwɛ ye nyina ne yabubo ho saa ebi kura na wo so unim no mpo eno an se obeka se tete mo fra TV fo se omode mpa abota na chi ne mo hwɛ no onye ne yi na ontimi enko nanim na dodo no amra mehwɛ minim krofo bi omo ye Asians se omo ye Vietnam fo so omo ye ifo bi omo ye mienu omo kura de omo nkasa se de ono so nkasa ya omo de dua pɛ omo timi tutu yesu mimpu omo timi bubu nua na ayi bia ni ho omo ade yini bia se kan pɛ etutwa no omo aye dan no osoro no omo dem na omo kɔ no omo ba sa abrofo no hwɛ kɔhwɛ no obi timi kɔkɔ da sa dan no be na wotwe osimi kodi na wotwe wura mu ho bibia ni ho bubu pɛ ene ho so na abrofo no pɛ omo pɛ bibia ya na ye cultural things eti say baby a washase ye msa ashase ye de betimi aboa na se de ye nua ye sisi wokɔ ene wo mu twitwa na twetwe kura oba na se eden si so wonjwa biu ti obi dan no utwa dua na wabu obi dan ye egu ye da mu nyina ma se tete mo fra TV no ene ya wo ye de brem no se ano odin basa mi soli minim se agro no bibiri we kira omo soso de omo de ebre ye yahwefo na yebekɔ na wotwe se ne yebesa ahia na yedamu nyina mo ase ne yesa kai mo se kila bubu na yie no me pa hire so jaman ana se kofi wo na yie ne 19th July next month ya bosom ya ibisimi ya ewukumase so jela chire kokoso tikim wu free take neba ubetimi afaka ewosan be kan say so am run about and say obeba be fa no Abrepo junction wu free so neba kan say ebuakwa ni sofo lai kwada sofo lai chese free buase neba unya be pie sofo lai nko ade a eye killer bobo na yie no si na yie tie Collins no Collins manu killer bobo 19 July and ye kata na chikura yesre ahwefo ene Ghanafo se mumra na mumbejam ye na minim se mubeba soso nyame nhira mu nyina yebihia bio. From the hills to the city square, Ajaku TV